Ashafo mi mo bibi akwaba e de by emergency Ghana TV. Mi didi se bibia obi an bibia e koso ye e de ama. Na enesto ya mensaka e wo fidie ma se yenya ba bi e de nasem abeda MFK e wo Losin TV na nsem a o keka no. Ebusiafo yenkonye nkotie mu nsem ma na so channel se so be subscribe na wa like. Na wa drop comment in the comment section no. Come home ne go video. Pacha nyamiado. Your fro say Pacha me de Cecilia. Cecilia no pay. Pacha no pay de boko banya boko sa. Pacha me share rant e be friend Shaibu Sumaila. But my share ni say share no pay me and na me brother ba ko so ne ma me hu. That time na mo SS1. Yeah, that's it. That time na mo SS1. Nti me be we SS na me nim no 1 year later ansana ote akra ansana me ko ne nchen ho hono me ko hono first one ana me san call back to teach my hono na mete nti me call back to teach my me ko hono the second time me free on na also be di meche ko hu mabusuafo ye ko hu omo e na omo se so pemi on fa me nko kire na busuafo na so mbeti ase a na obeye me ho ade o meye me ho ade na omo nso so mpena twen so ojitu mu ye san call back to Accra ye kodu ye na nyinsen ba ye na me nyinsen ye ti me nyinsen ye na na busuafo ho no wanya mfame anko me ya be wunim ansana ne sister ba ko ba Accra ho no mo e na one me ko ye na me ko wo ne ma me mo ene ne papa mo nchen nti me wuwie ye na 3 months later na me free on ba Accra e wo ne nchen ti me ba na be start to kwan keten ene o se me ma me sisi o china me sister sisi sa ana ye de wo honum that time na juma sembe ye basa na juma be seye nti anche be se 1 year later ana me ko sua juma o de me ko to juma se me sua etreye nti me sua etreye no ana ebedu baby na afa de sika ni o hwe ni hobio nti me ko pa adwuma se me ye dia support adwuma na me sua no se ne be ya se me nya kakra o ha na me dia ko sua adwuma no ana na me kuta akola na nso keto asa acho nti na me ye factory adwuma wo baby anwumre na makosua adwuma ni daytime nti month be ende ya na e wo se me koje sa baby a me ye factory adwuma no nti me ko ba e na o se na me se me kwa akoji scan na me firi ono ma me fa so akọ baby a me sua adwuma no preko na nwumre ma fa so akọ 19 no nti that day no owo fie ono no wa anko baby a nti me ko e me san ka scan no e na ye shop no so man bi nti me san go back to fie se me koda edura nwumre a na masole akọ madwuma nti me kodu fie no ose me ne me pie me ne be ma ne kodae na me dwen se ya agro e na ofa phone frame me papa nua ba ko ka kire ne se na maye na me pie me ko me ne be ma fufro na akọ akoda ma fa na chi nti osre me papa se o ma me sesa me nyoma e fa mfiri ni nchen anya sa na ebesi anya papa nti me papa frame na me sesa me nyoma firi ono mo ena one me madam baby a mission adwuma baby a mission adwuma one ne kasa na me kotena ne shop nti e honum na meda nti that time ni mu nso no sa ye benya ntokwa first one a no obro me ena me pie anadwo ema area mu ofo nyina omo sori e baaye nti ade kyen me free eja oni akwala no manfa akwala na anko that time no so na akwala no ya mde ne ko weekends e woni anti nchen Friday anwumre Monday anopa tututu no makwa akọfa no na ne so anu so okwa adwuma nti me call for 1.5 week member fie no no frɛ me papa mo ka kire mo se my free fie joni akwala no na me papa mo frɛ me se ono opeji me free o mo nsem nti se o so ompe me bioma me nko fie no no ankasa mfa me mbra me kodu fie no so osrɛ me ne asibia yentwa so me fa ncha no na ensa ntena na me si yo nti enumu ho na me call for that 1.5 week no ena odi akola ne call ne so a ho no for weekends akola na amba bio me ne san betena 4 months
nti mebusa na akwala na asema osiminya abotre ma akwala ne wo na sisia na dwuma samunye ska ni wonum nti me ma akwala ne wo for now Satana kra ne nyasen no 2 years na oti asema ne de koma ne so a mpacho na okohonum dada weekends no ko di weekends na okoka honum 4 months na ne be ma ne tifie ho mpacho osiska ni wonti minya abotre no ho honum na me so misua adwuma that time no na adwuma sembe sei sa no na me ne maame bi ye eja ho adwuma a me ntumi mfa akwala ne nko endi mechi nko nti meti ase ma no saa se onwo honum for the meantime nti me san ba na ye ho saa na ne 4 months time na saa sem ne ba se me ne be ma akoda nti me nsesa me ne ma nko na me nsesa free ho nti me free ho na na ampasa na ne be ma nso akoda so da bi me nya saa de ne bi nti okan ye wo ne be ma na ya di nti na one defend wo kan ya o se me nso me nsesa me ne ma me defend me hu bia wante ase na o de no hu ya o se wo ne be ma akoda o so de ne nsa be hye ma senti ma ase afo nti no me ne be ma akoda eno ne ye time be eno no ye me ko se me ko jiska na me nsanka na me san ba fie se o ba fie no me beda edru anwumra na me ko factory na abo be sen around 3 ewia 3 ti die ne si ya o de ne nsa ko hye wase a okohun se wase afo no pese o no oda na ni nyina aka ho ena ne ho asem de eno na ye main issue no nti o ye sen ko no obeda ena o so o de ne nsa hye wase no wase afo enti abufo ni fiti na bi denti a Bema ne se wo ne bema foforo akoda eno na me pese me hu because no bema te dem we pia kwa bonte wo ba ye wo se wase afo eno nti wo ne bema akoda denti a oso de ne nsa hye masemase afo nti no me ne bema kwa akoda but nanka eno no nye the main reason because me mfa me ho ma no adenti na mfa ho ma no oka kire me se me nye oba ma no na se ne o se me ne betimi a ho no wa fra oba foforo no ne kasa obe se mi aka me ho nsem poto a nti me ma nti na do ho kame no bada de ne de nka wuje mu ama nti na ode ne nsa hye ho ana se o forso na de ne nsa hye ho so ye me ko ba na me nsa nka ska na me bedae no nti eno ho abufuo na ode ne nsa ebe force me ro me ho de ne nsa hye masese me ne be ma kwa akoda na ode ne nsa hye ho nso so e ho afo won for do be say say for na afọ na be ma spare ma na say den wa misa no onu na o say be ma hunso na wo ho no na wo yen ka no krepa that day no ni be ma kodai mi share ni nyina me fa be ma bia da ona ye first person na on a break you me fa be ma bia da nti minti o pacho an on a break you pacho an we share na won fa be ma da dabi ene de me ba virgin ni holy dwa to break you na chi no woni be ma foforo bi en hye abiem nti die na wo hu ye woni mema di agro mema ye onamfo mema frefrew enti na obeka se bi a wo fa na chi oka kire me mre bi se na me o jai me ahwan ne peme ana o start se oni aya oni lady bi kasa omo kasa anytime bia ebi wonu ma me wo bedroom ano no apia kwotena ho one ne bebo nkomo saa nkomo no mo boni nyina nso ye me ho asem me ho asem boni ho ana oka motena mfie sen best 3 years okay ti 3 years no and as say o say ye ne den bacho sisi amene ne ntibio na akwala no minim baby owo for the past 3 weeks me ko ni anti ho no se me ko hwe akwala no me ko ye o se akwala no oni ni nchen akwala na wanya 2 years no sisi a wanya 3 years yes 1 year asan be ka ho watena ni anti ni nchen 1 year aka ho anya 3 years ade na fe na akwhwehwe no bacho okọ ho ni de ya me ko hwe no anytime bi ya me ko hwe no first na kra na me ko to aso but ebedru baby me ko asane ni anti no oni misikasa ni ade no na me mpe nti ebedru baby na ebi wa 1 month 1 week na 1 month 2 weeks na makọ hwe no te se de hu baby akra no sisi a minim baby owo ni anti ni so oni ni nchen de na me ko wa me frɛ ni anti ni se me be hwa akwala no o si yo wate me ko duru on mo so oni ni nchen nti ne papa akwala ne papa frɛ me sa na aden na me be hwa akwala na man frɛ onu no mu man sa me ko akɔhwɛ no ana me se 50 time akwala ne ko ne so ane ho nyina me ko hwe na me mfrɛ wansa na makɔ muntamti ye di sen
Pacho month we and benya 1 year. Pacho monfra Shaibu mfa no nto so mame na menkɔ manimu ntententem say wo hwehwɛ akra ne baabi owo. Pacho an ana akwala no fiti se okɔ ho no. Omo mpesa akwala ne bebe me o ma me nkyɛn da. Me kɔ ho no mkra mpo a mete ha na ne so wate ha. Se odwin se me di akwala ne bedwane o minim. Wanya mfie sɛn? Pacho 25 years. Wabusuafo ate asemi. Pacho omate but Anamombe no mutu. Me ankasa de me maame ne papa nyina wu. Enti se bibi ba gi se me de kofa me papa nua mo so eno so ahaya me ba ekra omunnim. Adentia. Se me maka chron but omu mame muaye bia omu nya hwenfa nti ama be ma ne ope no oye. Wo papa nua mo moye. Ba ko okono wo. Mate mompe Shaibu mfa ne nto so mame. Ye nua ba yi nsuso no kwasem ni. Mame kan kire maya na ye ba no 25 years. Eniti dia wo ba wi asese wo ba ya ne se wo ba ware ana. Ohu yempe djuma nyansa aware ye o aware ye good aye no monyam hye. Na susu nya ba bi si ansa. Bomodin se obehunu de wo ye. De bia me kasa asem we. Hunu de wo ye. Ansa na se be ma ne be kasa me waro anase so oba ne be kasa obe ware wa na wo so wahunu se ade we na me ye enempo de wo ye no hwe na wa nyai sort ase sese no wani ayo ya sabi ajanka ba wo nam wiase obi nka bibi ma eni ti e wo se nka wo hwo ho so yie wahunu e wo se utumi hwo ho so yie na be ma ne ye be sre no bebre se omomoden se akoda no ba bi owo no odene na de bebre no nukre ni wutumi echi oba ede onsa ehihye na se abufuo mu enema bi wo ho a enye emema ya amamu nye sa wo suspect wo yira enu kwan sa forcing wo don sa ekokọ hye na se esa akra wo kokoti na enu so akwa how de abre no wuntimi nware a enye force aware enye force edi ti se wuntimi ni akoma ya de chi obi tena ho enya daje ekrokro no emeka ma ne mema nyina na watwa so na ato ba bi na obi enya na so ndwi Medase elder Ebusia for me do bi asese ojibe ma yekohwe video no eba ye to me ne de asema ya sister Eka no se be ma no embe kan bia ni ja mintimi nkebi because Danny de nya meka chel say yentie nipa baako pe enum nsem because yenya be ya asem a okay se yenso ye kebia wan hwa nye ya kan nsem ni egu be ma no so eno na mali dia kan nanso ye pese ye tie be ma no so ne side eni ti se na MFK kan no ofe be man but be ma no onfa maybe no way jumem nti be sa so atna story we su bio ebusia channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so comment section ho heje mami AC Anderson any meeting e be sa so edin hyemu e wa ha bio ebusia